adofo a won aware no muntem atete na baako pe baako na baako nsa empe no anase de bia ntokwa me pa chosara anadwo 12 na monko twiro mudin wo twiro wudin ma twiro be ma ne din suguso e wo for 7 days afi kote obekona ebia piepie firi ho na fo besi mfie awade no be sa babak adofo ni etiefo ni nyamemma anapai ene do hwiri nso bedi nchia kese e de bro Elohim nchia ana me de bro anapai se wo hu se mabawura ofie na mabawura wabada bomu a e Sumsum hamba ana me de bro me ntwen ansa tiwo me ntwen ansa mawo onkoto esanemu na wonti ne hwehwe me a ebia na wanyame na ebia se me de wetum wa betimi de abo ho orofo anapeni me kan se yawe ni tumi na yahodin mu nhyira ana me de domo na ebe me ndigye se abribia obedi machi na wahwe me da excuse me na metimi de ne onyame de adom me na me de bebrɛw na me nya pese kumunya orofo mama nkasa mpani kasa nkyerɛw tie me se ne wanya sika a watoka na onni parking space anase onni dantim no onyo kese onyo defo nemo ne wasidan na watimi atoka atrem no was parking space no ono na onim Kristo no ono yo kese no kese ne hwan okese ne ontu no no mfa na ahonyade emfa anya kesesam enti no difo akose ntwe me kase abribia no me be wakwan mu a de ahobrase enye ne manya enam de hwawo me na emu ne awurade de adom na koa ene mame me yosomafo sente sa na emu bi abrabo enye wani bere because nyame amfa ma o de ma sa nipa no sara na me nso adom nyame de akyem no mama wani mre me menni me ho ya se me kyekere sa me kyekere a me nyiska wo ho na de haw so na titie edi na me de edan nyama mienu de ato dan na ye wasi dan atoka no sa sika na wo de atoka no anse na won san wachi nkonfa sa sika na wo emfa kota asase na won si dan enso nti wo pasa wo ye di se odi fa kwasi antwia emuwa eso na emu chi so nya abotre edi machi kakra odofo mami faji akase obi se di fo be kra do timpani se wase enye mpani se mu na me yo na emu meti onyankopon pani sempro meti onyankopon kasa ase because kasa okasa bebuom tina makasa bi akere ro se opese woni wura ne ye pa o se akoa ensin ni wura nti me se nyankopon na emu me ye somafo ana pe so so hwa bi no so be somafo nti nyabotre na to bo ase se ye de be se ye nua de tie se wo be ko social media so na odi ba ko kasa tie wunua na wo ba ko sore tie obi ene hwodi fo kwase antwi na obenya mfa so wo me se hweme na bi obi ti unne ba na won ne she fence wo no nya won ne ti bu area no e bia na ne ba yare na wo obetimi de akoboa no wo obetimi de nya me kire e de akokire na eyeyie ma no otweri ampo nyankopon pagya ne nsa anuonyam na ma me ho e ba bedi ka ba wo ho onyame ni onyam beba wo ho se wa ya ade watie me na de akobu obi nti men ka se me de mpe ba bia didi atem wo social media ho no men ma nya wo passion na emu ma nya wo se wo be pese be yemfa so social media so ni me kan se me de ni prophet Erika Kwasentwi na dodo na ni se Sumsum ahemfie Sumsum hamba ahemfie ne ye kan se oboafo oni ewrade se nyame ye fa fi sura mawa unya mami chiam papa no makasefo wi ya papa odi fama yawo onyame inshira church of Pentecost me papa prophet
Jehu apia akabɔ the 10 me nana me retire onyame inshira afei ma me chia Church of Bezada ya papa odifo akwa papa me chia wo enye se me chia mpanifo yi ebia me grom ho na mu Sumsum no when you see the certain level of certain category bia nipa bia du Sumsum a ya fa ni die ma no me se den fa ni die den amon na nyo nyina so na metime chia wo mo what I say my fanchi akese nso ma me papa komra odifo komante wia na ma me chia me nua Ajaguraja movement Ajaguraja nia na odifo commercial when Ajaguraja sidie bia de oya de bia aya na ye mefe itina ma me chia no ada me ni chia da me ne nkasa da but oya de ma na ye mefe ahaban kro didi was so kra na chezampa otisunu nyuma ase because brother ahaban wotumi so a build capacity in the spiritual realm chia na me do me nua ba ma so Ajaguraja me say oya de ma na ye mefe because onim Sumsum sam otiase na hwade ne ma ye mefe no kra se me ba cheche brother ahaban tumi e wo ne ade me tired di wo brother ahaban so pa me di fufuo nso a me di wa wewom there is a two boa mikita two boa mikita na tie me obi won say obi ga say na ko association Ajaguraja da bi o ne officer onyame de ama no bofo a ye friend Ajaguraja no oso ne officer nyame de ede ama no nti me nkasa Ajaguraja no na me som no no office but me kire nyama ono office nyame de ama na oye what I say na obi so ya de ma Sumsum ye Sumsum sofo a wote Sumsum nyuma say ye nkotoko obi ya de mo ye appreciate no ye bona paso itimi nua Ajaguraja juma odi no me bona baso me nka so bi mo na baso me bona baso so awurade ma na hoode no nkusu anchechire me so me de ne say me kire Sumsum spiritual gift helps say ufa aban natural na spiritual way say na be ye no ma kire way na physical way na be ni no obi so kire physical me so me kire spiritually sa na ma dwumadi ni aife sabi ma me fanchi akese so ma me dof Queen University na onyame yan kese no onyame mo na ho ban na ma na hoden tumi no fanta machi yesi be ma bia be yi a na oba bia no hoden bi di nachi sa ndi ma me ntia kese na afi ma me ntia ina na kwa ma nan ma me ne ma me na be Sumsum nyuma ye friend aya wawu kwa me nim no na abeto ma me so enche me ma brewa no wonya oko 113 nti odifo ye betwe akwhye me birthday na ya ene kese pa asofo kutim na titiriu abrempon na katachie a wunyina be bodom pim na fei ehwo na odifo akwhye ntwi me na ya na obaye nyame adwuma no nwosra bia want onya ya wanti manwie na adwuma nyame to nsa frɛ no ya dane ni nyina ma odifo akwhye ntwi na sada na be ginsam share the location to dwa me pese udi mirika be ba be penwo ebenya nwosra se wo ye sofo se wo ordinary person se bia woni nyame adwuma ho se bia wo pempation sada na be ginsam sada no e be ginsam enti na me kan se enen so matena se a men trans wo hwe se me be che Sumsum haban so tie me wo se me ka se enen so ye enunyam ene fa ahodie da won hwa haban kita me nsam we be kɔ na si obi fie ne ya twere edin otimi kɔ twere odin wo so ebra ade ni enyini no na ɛbɔ ho ban ana bi fi sɛ ɛyɛ normal one da bi epacho ade we so onipa bia nua bi oni fie so the tenants for kra ne gu fie no ma ɔne nua bi ofie no mu mesidai sɛ haba we ma me kyerɛ no physical one nyama etumi ye haba we ebema tisana odifo uze mafuru ba yakese pa ebetima Slemon course nti bi gusu yes Slemon course so what I say ala hwade onipa bia ekuro enya diabetes kuru ekuro ankasa eda na ho abawi etimi yifiri ho obi ezina habawe de ne betima yifiri ho me ba che we enyini aboro so na umnya ne eba fresh na ebacho eno ene adwe fresh no
oyam na de tam kuro nani ebetwe ni nyina nsu boni bi ewum bi anka say ye kuro ya to amawa ni nyina be firi wako e wa jo tie me mame ka say hinta se bo insan kire wo habawe ya habanya hwade adofo a won aware no montem atete na baako pe baako na baako nsa empe no anase de bia ntokwa me pa cho sara anadwo 12 na mon ko twiro mudin wo twiro wudin ma twiro be ma ne din suguso e wo for 7 days afi kote obekona ebia piepie firi ho na fo besi ufie awade na be sa babak awade mbe de akrasen kanen no odifo pe ene beti man chesewi inti amanfo dua beti yenim na de ban ene san pama wo homone se we go territory e yedin se be fo kra be de be wura ofie ti obi se difo kra men hu na kira kwan we me se me wa Blekuma Gape William Street inti ti ase se so hia me a hwe screen na frame me se application ya advert nso nipa ko hwe kira me kwesi antwi me kan na ma kira se frame hwehwe me na me moa hwe oba plebsi achichire no plebsi achichire no atwire yare me ba chuti modi we si jaso na ma nua nsuo no mahwe si ho me fa chaw tiniu na odi udi aba atum e de twara koda no sa atwire yare no ebetia ko na moto me se sa atwire yare no ebetia ko na moto onyame adum ye we nyina obi se papa meton ade a ne sika no so te me pa hwe ade na wo ton ko no ko twere wo so na twere odi nka ho after 7 days no be ko na afefe wo ho odi na oye nti afefe wo ho ko tibesi mfie asa osika so ntibio se na Yesu ti ase na Yesu kasa na Yesu hye no ho anyunyam nti enu ti na me pese wo nyam faso de o me ho ye was asisi so onipa bi a opa mani use spray last me cheche sanya mani use spray scent na still scent wo no ohia we tibi fa shatare na mfifire wo mu bobo arebe chi na yi scent ni nyina fim sa shatare na back shatare sa wo ya wo che na kopanya nyino sa yi dia akokechitade no wo san hye bi ma 3 days 4 days na scent ni nyina firi ni pedua soko Sumsum de pe odifo me na machechire me na machire na mabokwan to ba bi akwan ni na ho so wanya bi na ade chire njirima akwara a wache wo fam a wontimi nante bache ubu mu sei ubu mu ahwe nsuo mi si we mu anyini na de afa akwara nsisi anapatututu anapatututu no na o maame no wanda we na o hye no wo de atwi akwara ne na nyina wo de asa no de atwi adopoti onyame obema ho ayde ato o yi free we de a quick note na me de ma me say dey a quick note obi a ne tiri hu achemfo yare be gu hu nyina fa achemfo yare ba akanfo kakavre yesi yam bi fa yam buwem na fa sere tiri hu nyina wo ya frankoto fa so e ba choti hu sa pinsi hu sa problem bi me american say me din the prophet Erica Kosentu dodo na from Sumsum ahemfie koso adi bachi subscribe na share video no smo obi na si Yesu ama me no be san hia na ye di nkomo onyankopon onka ho na onye wiye bye bye.